Ahenefo Asoeɛ ahane bekasa ahane bedi dwuma ahane yetutu be hyehyebe ahana sempanimfo hyiasa na ya adoma nkoma asem nyanko nsem anwensem atetesem abakosem empaninsem anansesem eni awaresem gi enkwasiasem pe na nananom ansusoso hia asɔreba kwadwo frimpon awo yonkopa 89.1 kasafidie adwumadie so aha ana yede amambre ene amane adwumadie ebre wo na wone empanifo ekuku dam enintini bi atese nana atatwerebo akodua eye sekire kwaman emanhene edwanto ahene nana oseyaw jacobu aboabo edehye adakabre frimpon manson Mr Good openi kwabra nyimo ekumfi ekompoano ana afi Dr Akwaja sade atuo odotoba entitie na tetebeka wasumu a ne fritika kire nananum atenase nananum bi ompotomantom den ni womu adoma nkoma asem nyanko nsem anwensem atetesem abakosem empaninsem nananum momiyenkwe piao nananum momiyenkwa ampa abusuafo yamamu nyina jo yamwakwa aba ediba Ahenefo Asoeɛ adwumadie sonko a etwagu na nye babia se yonkopa 89.1 na senya duru saa kwesi da nwumre se ya dia na onti bibia o babia obeti se afidie nu eno ane Ahenefo Asoeɛ nko Ahenefo Asoeɛ na enyeso na ye ahane bekasa ahane bedi dwuma abusuafo emamu nyina tenase yamama akwaba edu saa bre ya na mpanimfo age adwa na mpaninje adwa omo je mfre no na omo fa adwen na enkwada nso usua de bise mpanin se tete asem beka wutirimu a na efritika kire na yenu na edi ye nkakra peace amamre kuo ene Ahenefo Asoeɛ 89.1 na to kese na ye di dwumadie sonko se de be ya oman Ghana ye na bakosem ye amamre no ebetimi abo ho ban se wam krakra wabakosem ana wamamre na waye se techitana no wa opesro kakra na wa perform kakra uwa unya sifo enti abusua munye adwa nenenso dwuma ede ba no etam kuchu enne empanimfo a omatena Ahenefo Asoeɛ patum a omudi Ahenefo Asoeɛ adwumadie besom mo no eye owura good adakabre frimpon manson se de munyina munimu no one nana oseyaw jakubu aboabo de hye ba kope ono nene watutu ne ntoma kadachie aja antuma fra fataw papa yese fatia fatam kroma yese ya wutu adisi busua mu a ufra ho nsamra ne ntoma antuma ya wafra yi mem enya ntoma ne fra na mepo antuma fra na nkasa ne dindi san sanye me fra no ai me basisi ade na me fra akodua dachi bi ye beba be kire ntoma fra eti sabre bi a otika mu ehyen menka ne saa na utie dwumadie bi a obesi obetumi akọ Facebook peace amamre ku onya do nsa ka bo nse ye twa ne live ewo ho nti dwan ne yen adakabre frimpon manson osahene papa na wapom ti sen obo ade adom ehu oden pa yeda otwedi ampanse enne ye behwe akanfo abusua sede ye hia ye kan na emum ne nkomo no wo eye ɛKOƆNA ene ɔYOKOƆ ɔho komo na yede bebrɛ mu na ansana no ye betwa ye ho na ya dika kinkame sede adwuma no mratie ti adakabre frimpon manson papa ene kinkame no ye beto aso wada Roma ti ye ntwa ye ho mra yo sede waka no ye da ye ho aba na ye kinkame no abremu Yeah, Bonnie said, I could call you baby. I don't know. I just on Nuaro, bro, and you are me up a franua. Yes, Tom and me, dear. I'm a war premise. May I penny in Tamo. Namia made me also, I'll be right.
Sena penny away. I did be I said. Ah, Obray. Udi pani o be ray. Ah, Obra. Anywara. Obra. Yankopa 89.1 FM Suni Adismaima Yamamo Ajo Emamatnasi Sede na wotwe bia ye no enenso Ahenefo Asoeɛ bre aso na mpanifo se woni abofra ko afuom na baabi a wo hye na Asoeɛ no so du ho ne se wansoe na omemem sun de senti ye hihie mu no de bia e de kenkai me ene di adwuma no ekan ne wi na afei e de amamre nkyerɛkyerɛ ne nso atoa so e de sabre ka kyerɛ obi no so nka kyerɛ obi no so nka kyerɛ obi sɛ ontim da fidie no nto Yankopa 89.1 FM na Ahenefo atenase Ahenefo Asoeɛ bre na aswin na efa edi kan no kenkan me eno na frempo manson adakabre Mr Good magi adwa me be kenkan enwoma yi agu ho amamoyi enwoma yi edia edaso ene se ebewie a owura Michael Boatin amanfo na otwereye mama enka kaya dwen ne heba bia na wotwe etwa mu no yebo no ekosiye na yentoa so emfiri ho wo na wotwe etwa mu no ye kaya kudu ba bia entensere adwane afiri gumbe na woni ba bia ode nani akyere ode namu akopie kwaye bi mu na ba bia okodu ye no nanka onya aduane di nanso enema baako mienu bi efa nani so no okase so wotena ho anhwe a na odi aduane achi akowu ene se oho awia bi ana ote se emua bi a obubom te se akraman eba eno na ohwe ehunu se yegiye ne nyede eno ti dua bi ana ote ase oforo ye ampa onkohwe a asakraman a ondodo beburu aduonu senka otena ho a enka akraman ebewe no eno nti besia na ewo ne bo ha mu no eno ne bo ano ema wo we ya o pininsu aguo na bi koso ba kwa pampem o anche na bere ko entomoto se no so we no omo de saa wi omo nyina ho mane ka baako yei ana akiri osane na emu akodu ba bia onkohwe a eko bi a nani abre ne ho ana wo bayi eno nti osan furu dua anyame amfa kwa mu a enka akọ no ebetete ne nam se na abomofo bi de agu ne so sabre akọ no ye nade ama wo firi soro behwe fom a otore baha nanso abomofo no ebomoden ekọ no ho ekoye na duro ede ena etoa so na ede ne besie ombeja ne ho anase omde ntensere ebekọ wona kura moma yenye adwai na yenhyase akura wode ntensere abasoi enso biara ena eso asetena enso eya homete se bibi edipa wo ha no etimu asempa yie nanso esane emu akum bebrebe nti na emabre bia ehobon enam ene aduane de onfa nya hwe abofo no dawroma watumi ahwe no ama ne ho aye no den ne nan ene firichi ye eno nso afa de ato akama enti se kire wonde ofire ene ne nante sie gina yenti osre kwan se obetutu so ufiri ha na ukọ soko na ufiri ha ekọ soko no nso enye kwan a eware biara ena ensa anye yera kwan enti ojana kwan eka disi so se okọ na wahu ne sia wonsan mra emene no entena anka emoa no ebehia no ase no ho ana na osan akofa enti okogya no kwan ede no esi timpon mu ansa na osan woni nchi opadi baako eche no se eho jase hene eye no wofa enti so okọ na obo ne di sepesuku a obesiesie no kama se obi nam esre so na ohia obi na obi sa ne se kura ede nanim no eye kwan ewa na obi ase o enware a ensese woni ekro no fa ne se wodura ne no efi se obu akwansi enum ekwan se eye basafa bi pe odantifiri anopa kosi adwumere ansa na oduru soko eha adan eye no nwanwa se biribi efi se
ofiti nkwantia no ekakakra se osan dachi osusu se adan no ahyehye wode dotie na asie na wode dotie kro na bi atare so edi sebi na ntwibiri akwaso yei ama no aye dendenden a se wosu togusu a enka no kra se wofa no nchichemu a na ekowiewie cementi de ama no ansan eye kromofo ani a na agye na enam ayefuro bi a na ofanti uhunu hwe se entade se furuban ena wo bo atwene to dwom fa montene ana ntensere beka se kuroi ahia enke hofo eni nyesa na no si yepe ana osi mu pan ekoye soko kuro bi a eso ena hofo enso edi wo huni wo montene pradada na adan no nso twahia wonka saa de etise enkura edi kan a ɔkɔɔ so no apɛ ɛfa enkramofo a wonka saa ene nwira wona wosom abosom no nso eka German kasa ofiti nkwanti apɛ ene ohunu abrantie bi ebisa no ɛhɔ Jasehene fie odi nanim ekɔkyerɛ no hɔ ɛha Jasehene de ɔmfrɛ nyame na emom ɔyɛbosonsum ni fie ha abosom no so bia eka bansiri bia uhunu ha ene do no ho nkonwa wote so de ekame aye se suman nko a entensre chia no ewo German kasa mu ma ono so agye so o mara konwa etena so frase ebisa no amane o kire no se ɔkɔ sepesuku akura ne ho ana o kire no kwan se woduru a o mane emesue na nati sepesuku din no ne ni gini tirim ma no sere kwa senti a ne ni gi saa edin ho de wantumi ante ase Jasehene so enipa de entensiri firi na kwantu ase no onhia bi da o ma no kwotena ne fie baakum dwene ho se anhwe no no tena ahemfie ho a ne ho nto no sanso mpo ana na wujafo epe isan enkwanhia ofi na kwantu ase nyina wo hia nti woye woni papa nti wampono baabi a okro ehanso woni mpani eto kese efa won ho awenko a na emu odin yi eji Jasehene nko na nani agye ne ho na emom krom ho mpanimfo binom so eka ho omu baako edin de ponko de entensere ne ponko de enamfofei de Jasehene ampene so nanso senti de wanche no bere biara sadamfo etumi ebehye ne dem tena ho akosi bra ope so oni ho a otumi ba behye ne dem abo bi ekawa ofiri wontumam entensere de obu ni se wanya adamfo se na ogigye no akuku no oba ha nyene nanso obia ente ne ho ensamoni biara onya akosi besenata ana wonpe ne ho asem na dwene mu doyie enti obia pe na asem da bia no pa Jasehene frɛ no de to nanim sɛ ayɔnkofa a wɔne pɛnko de efa no ɔmpene so na ebetumi a wɔne ne ntwitwam saanye saa wɔde ne fa ebema no wanka hwe anka ho bio wonipa a wɔne ne bokosu atafre ɔyɛ dan ene no twitwamu onhunu ente ne ho asɛmbɔni biara sɛn na ɔnka ene no ntitimu efi sabre no wɔne no anta nhia awia nanso anadwo de na ɔkɔ ene no kodi nkomo yei wote ho anopa bi omra wona so asinti a wo se wohene no manyina ayira anadwo no akromfo abewia ne nioma anche kura o ne dawuro de daso ana ntensere eka woni tirimu se se eka achechede nko a ankatu ento kwaye mu da ana tipaye enso be kuromu a okoto de efa ne ho ben enu nti wujafo amfa ye mu biara anya asem ana wanhwehwe ne dam biara anhwe se bibi wo ho enso edan a okoso emu no tonton ana ode aye empa a obram so sokokrom eye din bese enenan arehwo pa na eba ho arehwo aba ifiri se na nasike futuro ne nenwentoma ahodo ne sereche tam bebre efra no ma wawia mu na natu nipa gu mu ema okɔ abisa ebra wosan baaye no oka se
ɛdɔma no hyekuru mu hɔ a enti ɔnkɔ so hwehwɛ de ba ya ne sɛ nanane ne mpanimfoɔ kɔ agina wɔn ano kɔ benkurum sɛ obetu nipa agum ama owurawura fiem ɛne adan mu ahwehwɛ enneɔma no saa asɛm yi deɛ wama obi ante na wada ne ho so anadwo no a ɔma nipa kɔ commander nkyɛn ɛkɔsɛ na polisifoɔ betwa akuro no ho hyiae ɛhɔ ara ɔmu binom efirase nyane nipa no wurawura wɔn adan mu hwehwɛ hɔ wɔyɛ yɛ nyinaa na nana agyeman edi akyiri sɛ wofiri ɛdan antensere da mu no mu a wusan dan bɛyɛ sɛ enum ho ansa na wɔwura pɛnko deɛ so oguso saa no wodu ntensere dɛm enso ebesi saa bere na wɔn hu nana noɔma no mu biara apolisifoɔ no du ne so apɛ ana ɔsɔre bie ɛpono no ɛma wɔwura mu bibia ni hɔ ɛka tontom pa ho enti osomu wɔ no afoka ɛma ɛkɔtɔ baabi ɔmɛhya na nagyemanwe ntoma de sika futuro ne noɔma mu bebree ɛne gu hɔ yi amono mu hɔ a ɛna ntensere tori mu apolisifoɔ ifrase bobɔ na som kanumpre ɛma ne te ne ho ase wɔntumi anka nsɛm baako mpempo osunsuan no a ɛkɔ ahemfie asɛm otumi kan ya ne sɛ onim nneɛma no ho hwee nana no a ne no yie agye adanseɛ ɛma no sɛ ontumi mfa nanso ɛnɔma a egudi mpaase yi nso ɛyɛ dan ɛna begu hɔ yema wɔhene ɛsra polisifoɔ no ɛma wogyaa no hwɛ anopa no ɔde ne kɔ commander anim sɛ ka nananko die a anka wɔhunu ne noɔma yi anka wɔnyaa no nanso wɔama kwan saa na etwa sɛ aban mbra ɛyɛ adwuma enti okodi nasɛm ayɔnko dodo a ama ɔkɔtɔ anya tire no ɔde no to aban mu mfensa jasehene ne nanagyeman edi ne ho awerɛhoɔ ɛna pii adɔfoɔ ɛha ɛna brɛ makwae mamede ɛnɛ kenkamenesie sɛde ɛteɛ no akenkane God is Great Eba Center ana nakodua da no ɔno ana asoma sene a mede ɛbrɛ mo bra no papa yi de kyira kwan ɛwɔ Dome Old Station Taifa kwan ne so udru baabi apoma filling station wona nei o ma bɛyɛ goy filling station bi wɔ hɔ ododu ha frɛ no besi papa ne gina kwan no so tintenso na ɔma ne nsa so na ɔsebra na ɔkɔ na so akɔkɔgye wɔ yaresa papa yi se wa bɛso da na obi da obeso da na didi ndam obeso da na aboatia sam obeso da na nhwie de agu so ɔso nya adwuma ma yanka wɔse ɛya bayifo bra na ɔfɛ no bra ne haban pama honhom no na onya afa ahodi papa yi se bɛde sunsum niema de a yɛmfa mfa ne fikyire ifiri sɛ ɔno ɔte haban kasa ana haban so kasa wɔte ɛde se bo tu osunsum afa kɔ hɔ obeyi mu ba no sa aboatia ka osunsum a fa kɔ na nakodua so yɛ obeyi mu ba no puso ahomaturufo yi ebia na penkyire mu bi ɛka ho na ɔnkyerɛw ne kɔ 024 3353477 024 3353477 God is Great Eba Center osimedubna ene habai ensa oyade adofo mi a mede akenkan brewe media ne frempɔ manso adakabre enwumen edi eda so se ebewie owura Michael Boatin amanfo ana otwereye dwumen Ahenefo Asoeɛ yeguso de wa animu a de brɛ wo no ene dɔso kɔsɔ mu afidie ni enda ha ma moniti a adehye Obra, anywhere, Obra, anywhere, yeah, Bonnie said, I could call you baby, I don't know. I just saw Noiro. Obra. I know to food na hin na kwame empadu. Oni oba pani mame boatma ya mamwajo. Ya so twidi ampo nyankopon se o ma apomudin. Eni onyam kese mra mfie ho. Ada kabre frempon manson. Ya da osahene. Na obeka wie no. Osi ayonkododo a ana makoto enyetri etibra na ochia me sepesuku ofa ne tu nanajiman o tu entensrefo se mo woni pehonko de pehonko a wode ni abro no utu kwan na kokuru bi so na utie din na hyene so baby asem na kodudu no yesrem mu a munya chefa
ewo ahemfo aso edwumadi e de to am wo yonko pa ha no munhye ne bebi nso kane no na nananum nya bre train afutu etu ye foda se ya metai ka no empona nka ye hwe ni mu kwanse bi ebekọ asori dem ni age afutu nso bewe no ebi abekọ na dwumadi na ye bebre ye di asa ye wi ebedu nyame asem de afutu ba na ese ebe mma nyame asem tie bi ejisi nyankopon wadum na atimi do ho bọ ahemfo aso ya ka cho se ye sutene tu pese okohwe poa fa ho bọ ye na ebeboa wo amo nyansem bia bema watimi abobre yi ye twa ye ho aba na ye di ndwumadi nto aso no aba nananum atena se nananum bi ompotomantom de ni wo mu aduma nkoma asem nyankon sem anwensem atetesem abakosem empaninsem nananum momyenkwe jo nananum nyatena se saade ne na wo ani tua aduma nkoma asem ne de onkran sese bese bi onkwase asem pe nananum ni ho bre ena metai ka sese nananum pasim bi etia so damfo agya na himfi yeso bodam ni gya na himfi a pamone keke busua dwumadie sede da ye to nsa frem sem beso yimu abia ba kofo nko an sentimi nkatanya miani ayemfo aso ye bai na ba asetena ye hwe anim sa wonso obetimi aso ya sene ama dwumadi ne timi akokama pa na adwumakuo bi wo ho a omugina ye chi pintin sede ebeboa ayemfo aso dwumadi timi aba so da wo yonkopa na Rainbow Scientific Herbal Clinic ibodin a odotoba ene da no wo tie din na yubi ne beka kire se eba heba wabin odotoba yubi a ohwe ye nipadua yi yakwa so na hia ye mubruni si joint bia ya wo nipadua ndo mpeni sisi ani no wan odi dwuma yi papa ye kidney ye liver ena fe yakoma no eno kwasem ni sanye me ni kure ni pama otimi di dwuma se ba ehyen afidia carburetor ni engine nom ne sanye me ni nyina aboa se o carburetor emu ye fi na se engine wa hoden se den enwa dwuma da age se wutu na ohurum ti se na ni pedua so ye tie na ni nyina mu no se dia na meka ne yare bi wo ho a na nya duro no mo nko a ebi wo ho no ma se ye de tetew ebi wo se ye de pun wo na Oko Rainbow Scientific Herbal Clinic eyo do tobada no na wodi aduro pun aba abefu kwanso so ahun afidie ni din di steam bath uwuramu ana abafo na bowuntutua no kwasim ni se ye nananum ni mude na wo yale ani pun adura ene wo kasa wo ya aye bibia ho wo be kasa ye kolo enti yempene totom pene no enti ena odo tobade afidie aba ye no yeden muha na wo hyem wo de opa aduru hu a ye de opa bia na duro ni mmo wankasa fo bon se wonu honam mu no ba bia enwi ni hyehye ni nyina piepie na afo wo se nipadua na sisi ne ho fifire be sound ama wo hu se ampa bomodin se obefro dotoba da kru bia no efa aduro na opun ni de odotoba se obetimi apun ni padu na ni nyina ya habama ti apo ankasa na odi egu afidi ni odi pun ti meso se frɛ no na ene ne nkasa bia na opese okono na so ye ho a wa Shoma Estate and ye frɛ no route 69 unyaduru wa frɛ odotoba 0242 312571 0242 312571 afemu menko na ya teba center nso na yenko wi apomudin ho eba na ya teba center dwuma bi ti se fibroid ema ese die ase yeduane ayedi ninti beshi oba bia na nafu ayekutu yesrem moma yare magimofu no moso na wadwuma ye mo be wa brempon ne atitiru dia mo man Ghana da chi bebo mudin aka asem enti maame se fibroid waji wafu aboso na on pese obewu a en hawo ho brana ya teba center ne fa habandru ensa wo yade afema no so amuntimi wo no mo ba ebeboa mu yie pa de ha dwen ni se nananu frɛ yale bi se osi akwan ebra oba wakɔ afikyire wie senka ne manyina toto yie no na abegye waboso be na wotwemienu na wotini suo ɛna ewura bi se asɔre ba senka ya wo mpo a enka senka ma wo awi o adi ba wi misa be na wotwemienu titamo begya wo no na nya ade abetimi awo nkosua na asai tuba na ya teba center yebemu woduru ama no so afuru afei koku dia ene agidia manano video bia na mehwe ema mpanimfo bi omo kase koku abegye mranti sisi aboso ema adwumi omuntimi mo
maame ba ko sina no na mu bi afikyira wote so me ha na so me ha no na so me ha na so me enso na edi awuru edem yeso se koku ha mrantie no mema no be onu ani so wisi afi obeti ana ban akwaji utu yeso do brada da bi ono brada odo brada obedo brada nti bomodin se obeba na ya teba center ne ahwo afi ye maame nom enuamanom ne yerenom mama manufuo mu kokora mu ne nyinufuo no moso adaka brefrem pom manso tie yo mudia emema ni ntwawo nti muma kokora mu nyinufuo no boso ene mu nya adwen obeso oba na ya teba center yo dan so ma kokofoto usi bus stop ho no mu a na wafre na ya teba center ewa homa yi so 055 444 2010 055 444 2010 yetwa ye ho na afi Ahenefo emra magi edwa nase ewiema taidin dinsia so ache kokochira ka akwan ne minimu ama konkonkyenkyen so ache nanano matena se ewiema taidin dinsia so ache kokochira ka akwan ne minimu ama konkonkyenkyen so ache sanananum tase sadia na dia ba ne se kokochira ka nyaka ne minimu a na ntakrabo nyina ahye nkwantanso afewo ntehwe se konkonkyenkyen ena de chi sabri ye nkwala nketwa no na ye hire kurase kankan so samu adwan kania bia ni baabia ena obetene obi mpo kana baabia tino ena yenya kania nsu amoma ye penso kura de na bi ni ho ye de bobo si wani mu a behwe na hunim ade bechi hunum nyina tum na nsu ye boye homoden ye na nanom akanya tena gentia on kankan ni senja nyankyene no ni ade opepia amse afre na oje awale se mo ya krafo na mbenu aduan na obi kura esan na obi kura opepia na dwane ti sa ba afuje ya ye fre ne gas na odi menkin etimi di menkin gum ne nhwama ho kwabu obi abetia na nsesem so ahu tenanom tena sesa na aya na nsesem aduman kuma sem nyankonsem atetesem abakosem ye no na Ahenefo aso ye hia ene ye ba behwe abusua se de edi kan de atum anim fa akamfo abusua hodo no enwotwe na otwe edi kan ye sha ase ne di mienu begui na otwe etwa mu eye nene na otwe so ye hwe asona abusua sonani ba no ye bone mrane se asonani ana ho ye fa no na tikọ etise obi anim omo no omo doso pa afi ye kasafa bretu abusua ho na bretu so twidan o konfanti on friend twidan etwi ni twi bretufo no omo na di amono ene ye ba behwe ɔKOƆNA ene awekoɔ abusua na se utie ɔKOƆNA ene awekoɔ kasa no firi bi mu sa mobe so ate ase ye no na mpanimfo agye adwa na ye ba bedi mu nkomo na adaka brefum pom manso ni na na o se ya memo wakɔ aba biu ya ni afrim pom minua yeda mu nyina sesem agye bread amayen yeso se de ye ka no obetimi anya ye wo Facebook o peace amamreku bomodin so behwe ye ho na we mpanimfo a o magye adwa boayen na yaka kiro dada se ye sutene udi echi edo bekwa akohwepo owura daka brefum pom manso osahini ennei ye ba behwe abusua ɔKOƆNA abusua eden na owo ho ankyiremu ni sen se de na wotwe etwa mu na odotoba ne eye Mr Good tena ase amode bretu ne asona busua ho abakosem breye no ene enkomo be na odi man yo bedase osahini aboaje frimpon na ene ye koye dim isanse mi ameka se mi ɔKOƆNA ni ekosim piazare na asora wa wo so mesum ye ɔKOƆNA ni ade na adi me de madi nka be ka me de me ɔKOƆNA ni mesum ye ɔKOƆNA ti ene betimi adwudwa asakire busuam adwudwa asona busuam mu a na enye me ankasa me busuam bi firi mu eno no eti na mitumire na miwi amasa akire busie eno ano no eti da me kan se sabre wode wafide ato yonkopa 89.1 FM a ka kire ofoforo fa fon frɛ no na ono so ntimi to ha na yentie amamre ene abakosem sanse Ahenefo atena se yo bedas papa ene wasemisa ene me kasa afa ɔKOỌNA abusua ho eno ti moma inyi yasoma na yentie ɔKOỌNA abusua wan akraboa eye ɔKOỌ a yebone emrane se ɔKOỌ simpia sare ina nim se de ɔKOỌ tie wo ya bo bi ne eden eti obi nka nkyere wo se ɔKOỌNA fo ani eden
ana yebusu odu papa me ya meti we so hwe me tenten ne me kese na me tietia na ye wadwe se obefa me la meni e de pa na me nsuro hwe no kre esan bia me furu mahye ne ba bia me ti firi nti me YOKOƆNA ni YOKOỌNA fo piesie ene jima ye boafo a ofiri adanse fomina YOKOỌNA fo piesie no bedika ka piesie ka akiri wo mensa ho asem na kire se bi na wo sa adanse fomina ho no ehwo na YOKOỌNA fo tifiri ehwo na YOKOỌNA abusua no ehwo na YOKOỌNA abusua hyase ehwo na hyase firi no kre na wochia YOKOỌNA ni a waje wo so ya dokuna anase ya aduana so wochia wo bi na waje wo so ya dokuna ana ya aduana na kyese wo ya YOKOỌNA ni adagabri so mam na meba meka bribi me ne abebufo yeko ayi wo mfante na yekodu ye na yesuna yenim ya kamisi no ye sheda nim ye time fa ye nchia no nyeso ni djuma na yeko na mami odi yenim de yeko chia no odu ba bi o se ojimi ya brow na fe me so me ni madafo ba ko do mpre enti na msda bi esam di madwin adwuma enti chiechi apenam so ojimi ahenwa edu ni support so ojimi aduana ya aduana no mu na tiwotin enti wa apenam ba kubusa ase jama mu ya fonye so no wodi mbo na ombusa ase jama ya mu ya santefo ne ase o man ka hwe no ya aduana enti ada ka bretu aso ne yo abusuen mfantefo efe no Ibrazi aha sana mfantefo fre YOKOỌNA abusuen na eneme be kan bakosem emitio bedika kasem betumire na ma kiresie bomode ne utumire na hwe so mfansiesie ni so ene se YOKOỌNA abusuen na odi ka tena adanse fomina ita adanse fomina nkuru akese nyina YOKOỌNA fo edi ka akotena ho na wonso na odi ka si dan wakamfo musuaku nwotwiri nyina emu no YOKOỌNA fo edi ka si dan sabe na dan ni ba bia wo mun di kan si dan enu nti na ma yenya edin adansi fuo okay ene na ya wora fa so ye adansi dinsi aso ache kokotraka akwan ni minimu ama konkonkyenkyen so che enye no enu na ane ya kan adansi fuo no YOKOỌNA fo ne menya asedi no wo mun di kan si dan na dan ni ba bia piao ene se eye na jima ya boafo na meka na asem no ne penso eye 15th century mi ho meka na brofo a giri se legonfo no mutie no mbeti ase eye afi apim eni ahenumu ho ana woyi nana bia na yefe no nana nyame basa nana awurade basa eti wono eni obi a odi ka so paw ochiame kane tisi ebenya ochiame ewo akamfo musuakuo mu no YOKOỌNA fo de bae anya matrase wiema taidin dinsi aso ache kokotraka akwan ni minimu ama konkonkyenkyen so che sabre no na ochiame ni ho ne edim obi efe na ochiame dachi bia yebeba yeba amam abakosem ni edinum enchiremu a na se ochiame no kura kasa ni kire ochi amene chese wonso obekere nyina no no wachi egu na minimu no so aka egu ho ochiame na ni din di sen na efe no nana afrani to asoma me na to aso abakosam kire se se busuan ana o menya sa ochiame ayende nana wo ho nana ekasa wiel nana se mefa menka kye musie no YOKOỌNA fo ne de bae nana chiame wo ho enu nti ye wo asem bi se ope asem aka kire awurade a o ka kire mframa na asem no se netie enye sa netie ni sei ana me bekiri mu no kirem ni yanko badika aka se ohene ne efe na awurade basa nana awurade basa ana ne chiame no so de afrane enti asem na ankasa ye se ope asem aka kire awurade se awurade no ne de me kana asem awurade basa na o ka kire afrane ka kire chiame afrane enti yi wo chiame ni firi ho so ope asem aka kire dinsi aso ache kokotraka akwan ni minimu ama konkonkyenkyen so che yo so ope asem aka kire awurade a o ka kire afrane ena abeye kasatoma ope asem aka kire awurade a o ka kire mframa yo yedas eso do aso ene wadwe fa ho a yegitum no kre so person ni nyame di nkomo awurade di nkomo a wo kagu mframem na so asem na ne se ope asem aka kire awurade a eye awurade basa no wo ka kire afrane
on the main ya ochami di kan ni eni ochami na say sa nana awurade basa no ene ochiame afrane no omo ye ekona omo ye konafo pia o enti edi nkan ekonafo na maye si dan e wa danse ene nya adansifo adansifo ekonafo kwana so na maye nya ochiame ne bidika kan se abusuan o mase efiri abo ekuo mu se manka de na misi so ekonafo asefiri abo ekuo mu ene me kire mo abakosem ebire bi bai ana obomofo bi ko ahayo saada na eyedwada ayedidi dwa e wa danse etabra obomofo no ne nama ko tse baby bubu ba pepe o pe baby gina e de botai nyina ne so benya hanam e de akofie onko tunani a ekwo kasie bi na beben prampran ono so ekwo so oye obi a ote nipa pampan ana onya so a onyaawo eti ope baby elatai onko hwe a ekoi ana adan oba fe ni yam hye no papa wa mohwe osesan ne ho ana oba akurum obedi dwa no obomofo nda so ho no wasan ba biu abeda na aboa no wokọ to ba no bebo nana no mama se nana ene de ade makuru mani so de sanyamia nam de obomofo onsen kane so na obomofo nduro wo mo ampa eka bibi ba yami na ade maku hu ni nenti me pese na otwe se ne mesan akọ momma me emema omu hu odin na momfa eye nsumankwa ahene enka me ho nene bibi besi ampa nana yesa no ne na otwe so no omusa akọye ochiami obomofo wo kwa wonkohwa pepe na aboana ba wabeda no ba fe etahwa na chobo ye munyire no ne yire ne pampi de de be fies nana aboana e kan no oni eti sumankwa ahene ye ni sumansam wadima nane aboa biu na oba no ho fe na oba so no si be ma nware no na sefo ne ekuana na na me nya sa di no yema taidin vinsia so ache kokochira ka akwan ne minimu ama konkonchenchen so che konkonchenchen ba chi ampa bomodin so be fa ya homan sade edi kan ka kire mu no ebia no anya kwan ne yankasa nsem bi o ayi ntimi nka ni nyina enwi ntimi enti o frɛ ye kire aya pon a na wasim bi ha obi obusayen afi emwa bi nso na wa opese oboa ne a na nso waboa enti ahoma ne 0241 95 0187 0241 95 0187 ma me kabre omunkro miensa bi entuja se de be ya ohuhu abehu se wo so wo ye ekwana ni medical ka adanse for me na ekwana fonkru odwa ekwana fonkru eye ugwa osi odwa sa de asantefo ka no ana afei eguafo aha eno so ekwana fonkru kuna asokore mampon nyabotre bubo okika ma ebefo bi so se ya bere ni nti kuna mampon kwan no so wa ana asokore mampon na nkasa ekwana fonkru afei kokofu abo so bigiri se na napoba kesi wudim ho ekwana fonkru afei brekum ankasa bona hafu brekum ekwana fonkru afei ebeba bi ti se adumasa ekwana fonkru ana afei himan ekwana fonkru ana dua ya nkwanta ai bura hafu dua nkwanta eno so ekwana fonkru ekwane doso etimi nkani nyina na yebubodi na onsu tie na yebia homa no tumu anso be kan abusua me atio na yepa hwe na yakase ekuona no ameka nche se na ntwie na yendi ya na amane ma yo yebekọ na ose ya ho na wode ɔYOKOɔ abusua no de aman na yɛnhwɛ yenuanom a ɔmoso age brehwe in Facebook live no yenua Ras Negus kwaku frimpon ɔhwɛ ye free bosomtwepepo so mo yɛda asene hwɛ yenua Kavivi abro no manya akɔ Philip ɔno so ɔhwɛ Hamburg yɛda wase ene wo bre kwami ato apem ima bless ɔno so ɔmanfo aso abedwafo nyina ayikwaku wɔse yendwumadie ehia se Ghana fo mu so yemu na enye dwumadie dikan o Ghana number 1 na obi na ye no kren so panin se wotan kwadu kura ni mirika sa wo yiwadwin se obesuan ya obachia opa na ade asa na ye kasa so yiwadwin se obesuan bebo ohwene eti wo di opa di achi boko ne emfa nko na yen ye kɔ no
yɛkasa nyina na efifirigu sa ti unya tisa info so ya tenase a dwumadi okuada kro mbesa to aso amen anadwo no nwotwe se ya ti fakotuko no kanten yɛkasa na na epurugu na osisako afei yenua kwame teman timin kwame timin no si wow program we die o esese otimi de ben wode ne ho hyem dodo na ese timi tenase yadamase ne hwe oso betimi aba peace amamrekuo ewo Facebook na waba behwe yen yo na asoroba ansa na nana ebeka safa oyoko abusua ho no me mam hint kitwa bi se abusua na obeka no ho asem no ekona fo na wo na wona obeka me ma hint kitwa bi uni de cha me ka sa o mu di oyoko no ye nyabotre obi didi o ya didi aba me hye so me se enne ekona ni na atrase no ensem nana toaso ensem o de toaso okuni na no say ya papa ahemfo so epetomu na watene enne abusuafo hwe wo se ode eye ɔYOKOɔ edina nkasa ye ɔYOKOɔ na emom ye pese na ye ayokofoɔ saa onomabakosɛm ne die na betumi akanfa ɔYOKOɔ abusua ho yo menua kodwofrempɔn medase okunini ena masomu yi sɛne frempɔn manso anda kabre kasa na no yɛn sɛ wɔn kan nyina mom na so wo yɛ nsa enye yi sɛ wotia abusua no mienu edini kura no a ayɛ ata eni ata abusua ɔKOƆNA emu na ɔYOKOɔ anasa ɔYOKOɔ abusua efiri pia na ni nyina ne sɛ abusua bia wɔ na kraboa na obia so abusua kraboa yi wachiwade abusua kraboa no ayi wachiwade saa na tie enu ti sɛ ohwe asonafo ntaa ehu no ohu na nasɛm obesi ampa na kwa de bi nso kwa de bi de sɛ ya si anwen so ba bi fuore nti osona ni ohunu kwa de bi kura no a wonfanya hwe kwa de bi wonu wasese nipa da sani ba ne hunye hunu mu oboni mu ase a na dwemboni aba ne tiri na abusua de ma yenya ɔYOKOɔ ne sɛ nananom ɛyɛ ɔKOƆNAfo ya omunam sɛ jabatedie ya ɛna abusua ne mu anipa ni bi ɛfa adwene sɛ ye nam aboa eko ye okan ye hu oye nam ekom so de yen ti sa na tie de a ene na aboa we ye fa dwene ne ye pan bibi ye ebi mu ekọ apam ekum eko no bi ewe ti mpanyofo be hu se ye chiwade ena mo awie oh debi ene ye ntimi ene mo ntena esan se ketremada ni bi pakọ no ebi no nti sa na tie de a ene yesem ɔYOKOɔ de a ene mo ntem ho eno ne be ma yenya abusua ni di ni ɔYOKOɔ ampa nti wo mo ɔYOKOɔ no mo mfa mo fa na ma menka bakɔsem bi nkyerɛ wo unum sɛ ɔYOKOfoɔ mo akraboa ne akoroma enokure ba bia aboa ɛko didi ko bia akoroma ɛwɔ hɔ adentia ate sɛ de nantwie didi a nantwie numa ka ne ho no nti aboa your friends akoroma dodo no friends wɔ sansa no ɔbɛn ɛkoɔ nti abɔfo ni konwura mu a ɛkoɔ ɛba akoroma edi ɛnam soro ampa nti ɛbra wɔn ti wɔn ho no sɛ saa ne yate ho deɛ ɛne saa aboa yɛ friend sɛ ɔsansa ayɛ akoroma no ɔno nso bɛn koɔ deɛ ɛne yɛn nso bɛfa aboa wei ɛde na yɛ akraboa okay nti wonim bibi ana etio ɔKOƆNAfo buodu ɔYOKOfoɔ nso buodu sɛ busua kro ya wɔn mu na timi wura gem eja unum de ntia enwusie si ya hyefu na akroma na mosoro no ye obabi wo kra si jasi asanse chairman tutu na mo adi se akroma no na mosoro a wo mo mpempena de ye sika akọ ofiri soro ebeto ofom na jahye akroma na ewura mutim koyiye na ode koma ɔYOKOfoɔ enu nti na ɔYOKOfoɔ wo sika no saa wo mo di sika to mpenada ampa ɔYOKOfoɔ no matrase wiema taidin dinsia so ache kokokyira ka akwan ne minimu ama konkonkyenkyen so oche konkonkyenkyen beche ene ye chipa enti ɔYOKOni se wo wale ade ba ko a ya na ye mia se oni ɔYOKOni ba twempena okase to we ma no a wo beto bibia ma na emum nanum odede ɔYOKOfoɔ nchi eni achiwade gye se me ma wo mu ni ɔYOKOfoɔ eye nana wudidi akwachiri yankona afei ye na matetesem ni abakosem so na edi kire abusuam ye nti ye de atetesem bata won se atetesem de o kire de dua kura enche
enti ayokofo omu piesie ene otumfo asante hene fiao tikokos nana yebo ntuma ana me ko ha me ntuma kakra nana yi mpagwa kesa ono ene omu piesie ampa omu manu ni dwaben dwaben man hene awon fe nana ya sapon nana mebo mu ase ema ohun sankofo nyina wo mu mensa enso ensuta man hene nsuta man hene ono so nana amankwa ana ebo emu asema o ahemfo atenase ne yakwa ahemfo dire de na wo se ebo emu asema wo mu wonkuro ahodo edoso pa na enye nwanwa se ye ka nkuro ye ka adanse ye kuro bia eje abusua no titru pa abusua ni nyina ase efra danse mem enti ye nia ye kuro a friends kokofu e ne ye ka se kokofu ball unua ni mu ayem paase o won se wo ka wa se wo bo kokofu edini ba kuro ba aboso eben ho na abakwasem wo emu kese ne se asante nkura kese ni nyina nzongu wom kokofu nzongu ni ho na to wase me kai se na me papa bi o mu to damia wotu o mu chen a o pese o twadia solu kokofu e ho ya hinkuro na me nya adwin bi se ho no jama ho nko na ntwaso o de efa no nse fridge enti kokofu ni kura e ho asante akese ni nyina e ho na nzongu ni ho sa na se yekase yekwa bakwase mu a kokofu ye kese sini kumase yo nana no matenase ayokofo no dinsia so ache kokochira kan akwan ne minimu ama konkonkyenkyen so che nana yenko enti se uhia oyukuni na wochia no a oje uso ye buru kantan no buru omu ye anipa bi a sikadie ebon omote se de medical ka no se oni ayukuni koye adwuma ya obebo ka no oyukuni koye obenye sika otokokoso nana no sa netie nti da bia no omu de se yukuni sika firi ho obeyale ampa sene eno ade ba ko omu se abusua ne ye abusua bata ho nti no se eko na niwu na se me yukuni na me koyi a metuaka me monsa nti se me kona so meka se me papa na se me maame no enti me metuaka me bonsa metuaka na me monsa nti akose ye ho so agya ya ne yeni no bata so ho enti omu wo nkuro bebre ti se kokofu amekan na bekwai so ho bekwai so eyi omu nkuro ni bi nti se ohwe nkuro ayi bobo nyina ne nyina so akodi asantime adanse ni asantimemu yen kan sa so ho ene ye wo kuro bi ti se dwaben dwaben e ka ho ye wo kuro bi ti se kenyase eyi omu nkuro ene ye bogu nana dia kupra mampo fukuru mu nana onkwasu ye chia o Italy man mu na ye wo kuro bi ti se edumakase kese ho eyom kwabra kuradu ekuru mu ni ho ene dwansa asante achim dwansa ampa eho yom kuro omu kuro ni doso benum ase kura ka benum ase chese ye kase ye ka ye beka ama ade ate nananum ye dam ase etikakra me kan se ayokofo eni ეკOKONA omu ye busua ba ko na emom bibi efiri soro bete bayira homam ena ama bayire no ama kese anya sa kura nka yentimi wala asansa no omrane se ose fadia o de kire yo ye betwa ye ho aba na ya betoa edwumadi so nananum atenase nananum bi ompotomantom den ni womu adumankoma asem nyankonsem anwensem atetesem abakosem empaninsem nananum momyenkwe